Nyom aduasia baako. Onyankopɔn tie mi so frɛ. Ya soma me mpaebɔ. Mifiri asase ano misumi frɛ wo makoma ahobetie mu. Wo de me bɛkɔ ɔbotan a ɛware sere me so. Na wo na wayɛ me dwane kɔhyɛbea. Abantentene a ɛyɛ den ɔtamfo anim. Mɛtena wo ntomadan mu daa. Mɛhyɛ wo ntaban a ɛkata me so no ase. Na wo Onyankopɔn wate me bɔhyɛ. Wo de wɔn a osuro wo din agyapadeɛ ama me. Wo bɛto ɔhene na so. Na ne mfie akoduru awɔ ntoatoaso a didi soɔ so. Ɔbɛtena Nyankopɔn anim daa. Fa dɔyɛ ne nokorɛ hwɛ no so. Ɛno na mɛto dwompa mama wo din daa. Na mama maboadeɛ daa daa.